One me wodo man nyina mani masase paso enu ye bono mantemu wo mo fa wo Sompa 101.3 NFA Sompa 106.1 enu ye bono East Montana Hinkro Tachiman Sompa 98.9 na nim se yeduru bono Hinkro Sunwaye Sompa 90.7 nkransa bono East Montana wonum nyina e fansempai ma remfi se ukuta decoder no a ba bia FM makintra wa wono Sompa 106.5 FM Accra yansu yetua ho YouTube Sompa FM live and Facebook near Sompa 106.5 FM Accra and watching www.sompaonline.com eho ensem nyina ya bono boa de akwakoto abenya bia kenkan potokasem tune in na wonse ka Sompa anopai akenkanfo no triple A mine Agya Appiah Apam Dadaa mene menuaba Abena Badu Adepa Kwofi ye na ye homfa nsem ni nyina ne brodo ntwe no mawo Ofoso basomene de etoso de no nwotwe kumase ne asantemantan no wono mote de papa esanse obeka se adwuma ena yekokọ no aye na wo mo bona mpese setimamofo ebenya biayo eno mampani John Dramani Mahama ne nhyehyeye a ede na koma so no mo baako a na watu ne ginse adwuma wura na adwuma wura adwuma die a ede tibre kese piankoma ne wono ma eka bi ebem ekokọ board ompem ewo kumase santimantemu ena mampani kyese we no nkyese baako no bi de binum de wo ma no ena kan ye ne nso ekowie hwete sam no na adwuma wura yi de eba na ba betena ayesa Sompa ewo akatua papa ne se honti wode to emabunu no anim se obi bia wonim kwan a obefa so na wotimi enye esomfa so no ma wontentena wo momfa ne se ntuma mfira na esomfa so na akatua pa no aba ma won munyina. And our goal is to create at least 10,000 Ghanaian youth-owned businesses every year over a 4-year period. This initiative will provide, one, business development training. And so if you have your business or you want to start a business, you'll be trained on how to establish and manage a business. A lot of businesses fail because the promoters of the business do not understand how to run a business. The program will also provide access to funding. Most young people have good ideas, but they cannot start a business because they don't have access to capital. The program will provide coaching and mentorship. And so when we help you under the Jumawara program, we'll assign one of these young entrepreneurs who already have experience in running a business to guide you and support you so that your business will also grow. We'll also provide technological support and access to equipment and machinery. Somebody establishes a business, but he needs some machinery to enhance his productivity, and he cannot afford to buy the equipment or the machine. Ejumara is there for you. Eno eyesremu seja tagana mampani Yohani Dramani Mahama ena atese no wokasa okumase santimantemu no wochese adwuma de emfinhia nan no be se empemaduanan ene beba enti afi bia wonbe no anwuma be se mpemu de amatemamufo anya bia hwo na wie no wochese ukwa wiase nyina pakese no so a ba bia obetimi ewurawura de broni frɛ no online no ɛhɔ no ane se wokɔ nip online na fe wakwa akoyi form so wa fele a submit ne fefefe na fe wa twen se wonso adwuma ba. For those of you who can apply online, go to the NEIP website and then fill out the form online. And for those who are not digitally literate, their forms will be made available at every district assembly office. And so you can go there and get the forms and they'll help you to fill them out. But on a mental step towards securing the future of our beloved country, we're doing so by offering our young people not just hope, but real opportunities to create, to innovate, and to thrive. Across Ghana, from our bustling cities to our quiet rural communities, young men and women nurture big dreams. They have powerful ideas and they have an unstoppable drive to build better lives for themselves. However, these dreams deserve more than just applause. They deserve action, they deserve opportunity, and they deserve committed support. It is therefore with this conviction that I made a bold promise ahead of the 2024 elections to prioritize the welfare, economic empowerment, and development of our youth through the carefully crafted interventions that includes the Jumawara program. A Jumawara program no na mampani John Dramani Mahama enra wokopa hontema e wokumase santemantemu a
na wɔkyerɛ baabi a wobɛfa no watumi anya bia yɔ wɔkyɛ sɛ NEIP online wokɔ hɔ a forms no da hɔ nti ha Hong Kong kɔtwerɛ national entrepreneurship ha nkɔnkuti ɛno ane sɛ woyɔ no saa na afei wanya mu akwanya na ne okasa bio no wasaso akyerɛ mu sɛ enche form so ɛbɛkɔ akopie mu ɛwɔ district assemblies ahodoɔ nti wuntimi nkɔ online akɔ apply a na kyerɛ sɛ ɔde wani akyɛ mu machine anase okurosi ne bedwa mu wasansam koro na mu dwumadie na se no empanimfo apepia nkoma ne ntiri ne atwotwo wura wɔnom ɛde wɔn ani onyam ɛkɔta dwumadie yakyi ɛma ɛyɛ krabɛhwɛ na wɔnom atonsa ɛfrɛ ɔtikru ne krawe ngoma so otufo ose tutu ababio na asai na bibinti na asai entumi ankɔ na mmom wɔro ne chachawo ɛde hyɛ ɛyɛ ne bankum hene a wɔno kro ya ɛyɛ opani a wɔte akonwa kɛseɛ so ɛwɔ asumanya na ɔde na ni onyam ɛkwata adwumadie na chie no ɛna wɔsi wɔne nsamtwerɛfo wɔbɛkasa kakra ɔde ne ho ɔkyere kusi entrema wɔne nsamtwerɛfo ɛkasa yɛ ɛna ɔde tu dwa sɛ sa program yi no ayɛ program bi a nani agye ho pa esan sɛ ɔkae sɛ ɛbra na 2024 ɔmampani His Excellency John Dramani Mahama ɛbɔntoa na ɔka no wɔ nentu abonim na akwaye sagoro enti no na ebi mu yɛsɛ ane wontumi nya ne adeade enti sɛ adwuma wura program yɛtimi aba so na no ada wɔn apa ho ntoma na wɔn hwɛ anim sɛ afi bia YouTube at 10,000 ɛna wɔn bɛfa wɔn ewom afei wɔn sa nnwuma kakra nkran so yɛbɛkyerɛkyerɛ wɔn mu nnwuma wɔhene sɛ wɔka kyerɛ babu no nyina sɛ wedi amo national cake die di kan kora ɛna ɔpani di ama mo enti mu nso mu yie na mu ntumi enwura mu na mo fam ho nyina enwura mu na ɛmoa sɛ de ɛbɛya ɔmampani so ani so ade hunu baako a wɔse 24-hour economy no ɛno so atumi agina mu yie ɔde ne ho ɔkyere kusi ntrema ensɛmni. The launch of this flagship initiative is not only critical but important in this current time that we find ourselves in, a period where there is high youth unemployment. By launching this initiative, I believe and I know that some of the social vices that currently plague our society will be eliminated. Youth will get jobs and revenue and sustained businesses. This is an opportunity for all the youth to embrace and participate in making sure that the fair share of the cake of the nation they also receive. This is not only an initiative well crafted and defined, but also a promise that our president, Mr. John Dramani Mahama, made to us proud to the elect as part of the initiative to reset our country. And I sincerely believe that through this opportunity presented to us and to the youth, all Ghanaians will participate and ensure that we derive the best from it altogether. In addition, I see this as another opportunity for us to integrate this youth initiative into the 24-hour economy. Mr. President, by keeping your promise and honoring us with such an initiative, we believe that Ghana is now on the right path of success. Esumanya mahene wonu kreya eye benkum hene edema na sai ababio otikru de kranwe ngoma so asante hene eye odene ho ochire kusi ntrema enura wadwumadie na se na adwumawura program na se no eno ode na ni onyam ekwata ase bie se ne hempon asoma no ese bibi nti wantumi ama wonso ade na no di semi etudwa ene medo ko online enenti kan ho na follow en Sompa 106.5 FM Accra eno Facebook hwa eno achi okotuni no nso a eno nso online hwa onse kan yen na Dr. Mahmoud Baumia Alhaji Bebe wono ena na ye mampani abadi akire edema Nana Akufo-Addo apenso wono anso ne bekura franka edema wosonkokuru amanyoko a enkugo ba 2024 no na watwero bibi de akwakoto wiase nyina pakese X no so na eho ena no watwero de ya akonsem ama asanteman no watch say no kwasem ni wonyate pa se de wote silver stool so anase sreba adwakese so e wasantema mu wadana to du ponsa atutuo da sebre nana osebo nso toso mienu no kwasem ni hubu abo no wobo pusa na nye ono nko wone nabusua nyina esanse da sebre eyeja edima wone ne doyere Samira woye no to nchen a pepei eba na futuo ne kasa kyere ewo wo mu kokoam enempo wo mu piedom mu a na kyese eboro so ewie ya wote se wo krete saa adane ato no ebo wo mu nyina pusa ema wo mu bonyenye na de wo kan se wo de ya konsem ene ma santema nyina titru ene
da sebre ne doyira na woda ne nchen na busua afi otumfo asanteman ene asantemampon ewie ena wode kontonchi due eto aso na waka se nyame emfa ne kra ensie jo na wode we eto ho na no na special prosecutor yewura kisia Agya nso wogusuo tintim krata ne de wotintim pa na wotintim ye no wose yewura Charles Bisiu penia kane na woye twotworofo edema Interministerial Committee on Illegal Mining wose papa no prene ketasese bi ebon no ho nti emra nso ne panchi na eso nso anye ono nko endi Thomas Owusu enso ono nso nka ho esanse ono nso ayobi a wabo ne pa de nti a wo kan we ne se bra wo mo ehye se di bire no eso ananka Ghana fo nyina ni abra mempeni ka ho se bekwantia former gudi a won fa kwampa so nto illegal mining no na wo mo nso de wo mo adwere nam ho didi na wo betumi aka de nsense ne bo say 35,000 Ghana cedis bi so wo de kosi di dada no mu a wo betiam se ha abra wo nya sa akode na de nti a wo kan we ene wo che se waka kire January bosumenum ene February 2019 ho yewura Charles Bisiu wo fanyansa kwan age se sika ne firi Benjamin Japan ho ana ne niso ade hunu nyina ne se wo manekrata ma wawia kwa kotu agudie ne bi nanso ekowie krata wo de ma no kura na yentunhyemu na eno nso ena se wo mo hwe Media and as a Minerals Act no a eno section 179 cross A hono titulu act 29 eno ekapa editia nanso we nyina echi ne de asambu wo no mapre ne se Taga IPI wo mo nkrofo no bi sheda fa nyansa kwan ehu se papai bribe wo pe enti wo mbefa ho akwa akoso ne pachi ewie ye no sika wo mo eye se wontua wo mbo ne kese pa 10,000 Ghana cedis January no ho 30th ena wo mo boss wa ewie na Agya o se wo mo enteso wo mo teso ampa ni nuane ampa na wo maso sikanum eno ena yewura kise Agya kire se bi odi abonofo semete se na wo manyin so ye pa ye ho a ye hu yasenim na ekura hwirenhwire na de biara da yaboka de moadi ese ye ni nkode aka ye mo ho ban nanso ye hia besia na yetimi de ye hu ye no ewo se ye tumiri kafa saafo no nyina nsanso na ye so wo mo panchi na ka bi a wo mo aba oman ye je na ye de ye wo man no eyie Abusia Sompa 106.5 FM kasa fidie so na ye no sia bremu kase ya to di na kejesi no sia bremu kase ya no ye de esom wo hye no so se ubetumi ya hia yan e wo Facebook ne so eye Sompa 106.5 FM afa YouTube ne so eye Sompa FM live na ye ne wo MB kase yi embom na ye to asam no so ewo ensem foforo mu agaram se mu nsem edaso a agina mu a said Professor Frempon Aboaden ye di ni tua nta community ya yeso mo kwa fight galam se ya se no so yeso no kra no ya de yi obi a no ya de ntimi fight galam se yi nyina no gum nso aba beka bi na asemu agum de oka ene sei na sei ena wosoani a wono hwe afisem ho nsem so no nyamfo mu ntaka mu barake ene nsem twerofo atwetwe nkomo a wo kire mu se wonom akire enkofo bi a wo monya Ghana adehye nipa be se aha ne nson ana ya deport wan mu nyina mo ko mo kurom afa na fraud nsem bi efoafo awom ho na okan ya kire mu se Ghana yenya interested de se ye be prosecute safo no yeyi ana kofa bai edema Ghana Union Movement gum Ora Christian Kwabena Andrews aka Rabosom wano so edene na no disama kire mu se wano mamu de asasam no nyafo mu ntakamu barake kan ye no wane na nya adwene wasese ya kire wobi ese wo sensuo sensase o man ye kwa ebretu no se tuwa no betu aguo afa eba no fraud nsem no de ho afore mu ya kire sa nipa na me afa ne enkoni kurom keke sa kwofo ne ya chi wo ma ya fa wo ma mra no na mra ni wo mu ni esanse ye nuane mo ya de gan wo hye wane makobọ twim kura ya chi wo ma ya de wo mu ko twinim ema aban no ene wo mu ekohye enti adenti no obi a ono ya fare na waba abedi dream wenti se ne ya che na ya se fuaru pre ya fa wo mfa nsuo sumpo fuaru pre na ko okurom eno de ononyafo kwa brandru se wote ase enyi
enye laudable yen form prison obie ndifo a ye betima che no ka che ewa kosi buniko mo di boni eche du kokrum just be a university bi no akodu on eche ache on ti besne kokrum na boni die ese prosecute si am prosecute dia enene mpedi fo no minimum dey on person mo dey bebu o mai yo mama o manuru mfi o kan se mo ba o mo eche o mo ewo galamsi mu nyina obi yi won mesre no ni refi american no woni won mo mpie asawane omo foreigners in program bebre ho a eno man yo mko no maka be ka bibi se obi ye bone ta akwa no so a e chiri galamsi mu a ye be di pattern no tumi ni na sem ye fa ntum eta dia emwa na afisu ye ma foreigners nyina galamsi nyina no ana omo ye good mind ni ya ye nyi bi on sem omo ni tumi so mba bi asaso beta ni ma Ghana fo na kasa o no land no obeti Ghana ni no so let's office bi a wo kokodo ka ho na o ni kutu a very good now do sika ba be shim otu wi ana ma chemfa so na mom se wo beba na be good na kono de insiano Openi okasa ye Kwofa by the Ghana Union Movement GUM Ora Christian Kwabena Andrew aka Trabosom no no swatwe mu sensem a openi a wo chef system ho sensem so nyafo mu ntaka mu barake kan se wanum anya ready so mbe prosecute ade hye a wo mu nam kwan bone sutu afo magudu omo nya Ghana fo no wone wanum anya adwene yenwra mu ayi ewo obi emaisom Abusia arahusemu a ema Roman asafone afei o my Vatican fo nyina ekọ abese no eye Pope Francis ya oto a ne bofo na krata empanifo di Free Vatican Rome asase so aba NSA wanom ahyehyemu a sedati a won betumi ehia na Roman empanifo a waso wonum tumi hia nyina ehia na womu ayi wo bi a wono obetumi abedi Pope Francis ade na ono so abeye Pope na wanum so wa mukaka wo mani ehwehwe mu ano yakopon ya adom akoto nima bosumi mebosome no ne da tosonson na empanimfo a ewose wanum nyina timi hia no wanum ebehia na wanum so wa mu hwe anim se 130 cardinals na wanum ebehia na wo mu nyina nso etumi ayi empanimfo a wo mu ebegina mu ni ato wanum so aba wo mu so wa mbehia e Vatican's Sistine Chapel eho na wanum ebehia na sanyakopon ya adom na 7th May no wanum etimi hia na wamu nyina adwene kọ benkurom na majority carries the vote say ya wanum eka no wamu timi enya opani a wono na ebedi Pope Francis ade na sanipa ye beyi ni say next pope no wono na beto so 267 na echese Pope Francis no wono oto so 266 a wonya mfinhia no aduo wotwe enwotwe 88 year otu a ne bofoi enti dia no su efrimu e Vatican waye wurom asase so eba no yenyina so na ka ejesi no si abrem kase a ye de so mu wono ye mu ni kom sei epon ene na onua hye no nso se anopei ye de wusie no ensem eba ya wote ho nsem bi ne se mampane ndwandra ne mahama e de atodwa se adwuma wura dwumadie no e ya de nya kese ntimabuno wono momfa Sadan so na penifo abo amane sese de adwumawura program no etienti yamfa ya honjemu na otumfo benkum hene odene ho ochirikusi ntrema wono ene kasai Office of the Special Prosecutor say yewura Charles Bisiu babi owo bia woni Andy Thomas Owusu yenchiwo na wo mafanyansa kwan amoman aboka Andy simpanifo bi so ebo amane se ECG nkania se de ya kapre kafo no manhwa ntutu ne mayi a de mobi a wo mu de behia mo no moda amonwene ho anope yes dan na besia madanse ho ne manimfiri na Kwojoje Company Limited wona na so ya sana no pe ya ye de nsem ne brewo enchense de boda nso na do ayon rosa na cementi penti ka ho wono ene wo tantra hill runabout no so wa na onsa beka no ansa na bedu 21st clinic 0204 355 wono ena aton dansi hu niema ye papa na wafa ho adi award na ase no ma remfi 21st clinic the sciatica expert anopei Dr. Sisters ne dom no ye adwuma e runabout no so ha ukọ na se yamkura wombema hasa capsules ene ne mixture wuchu osia Lester Fodura wo ma ya friend say Yas toothpaste ene ne brush no ene eso didi hu dwuma say ye ne whitening no ana se total care no ana heba no eno ne beboa wo ene nano pay yetwi edefa adamfo pa radio eno ewo France Paris ton afi ayuko ewo Kumasi santimantemu oha ene akiri ponkono Sompa 93.1 eno so ewo Kumasi afi ukọ bono ene na afa ene ye Sompa 98.9 bono ahenkuru sunwane
101.3 Edoma Hinkru 90.7 Yankuransa Sompa 106.1 Etachima Sompa 101.1 Yetakwa Sompa and Atakura de Sompa 103.3 and watching www.sompaonline.com and say me go Facebook Sompa 106.5 FM Accra and nebna anopay kwabna ene abena dano yana wote yene triple A mine Agya Appiah Apam Dadaa mene Abena Badu Adepa Kwofi na Facebook fo nyina ye da mo ase piaga ebaye baba mahama bo asenso ebaye na fe eda John Kosan so wo tie yen ewo eye decoder no eso yakram